oso betimi ehunu eye company kro na Mr. Yalo before ni da afafranto man no owura na kwadwo kire maten o kire mu sa ni GTP no emfasode awom na nneoma egummo no ampa echese ebeboa magana yetimi asi yedie kwan so na enoma konkencha nka ahye na kasei enho asem enso ewa ha osuafo nso ohwe afarefo dwumade ntoto yeso ma me ha wakum senso so ani wochim se oba ye wobo adwuma pa ama endei agya okoye yensuo awodo so a bia ye omuyi nsuo nam no tum se echese dwumade awodo ekoso nyina no ejina brane tiano so wasem da oboka tai ede aba the daily searchlight amane ba wode nam anopei enono Ghanaian Times the oboka tamunsem enam de to aso amon ye man pani his excellency na na doda nkwakufa do ni sofu pani bi otum se Roma sumni ko ni bi sense o hwe eche ne se de akrokro anaye ai pink ene atade egu na basa te se ai ataban na tum se Roma sumna bia nti ye man pani ni Roma sumni mpanifo ba ko ahia ena o ka che nipa kro se hwe afia ba ye beto no enya de obeje jama Ghana kebam kebi no ya di ho agro ya to ne ntete se de yetwi Yesu Kristo atade so tonto no da bi ye mampani aka si su dua se kebima minka bi no afia bato no ono so be jire obe hye ne sapom nsuo pa se obe ye bia ma yabo kebima minka bi no ho ban enti wo a odi ahye otrim se afia bato no odi atutura asem ena eba odi ntokwa ena eba atemdidie ena eba krono ena eba no ye mampani nanado se na gina ye na ono so agina ye pa enya de obama akwan amodi se adwuma no esan se sa ne ebe ha Ghana kebima minka bi amemono democracy no ebeha no ti yamampani ahyebo se no de obehwe abon ban pa obehwe abon ban menko mrahye fie first deputy speaker of parliament Owura Joe Wise asema o kan say maye ntwa se obi akodi bone ye se o death penalty ye kuno no so bi asotwe ade ma no ne yowuo saa de no o se maye ntwamu kura maye ntwamu ma obia esanse onipa bi ono no ahyeda kokun obi no saa nipa no ono de wo se ono so ye kunu bi enti se yakase ye twa death penalty ni mu a Owura Joe Wise se yesa wo ma ahyeda diewu no wo be fom ho adi on se wudie bu ono ma wa anhyeda ti se bia wutwika na akonya kwanhia no akokum obi wa anhyeda ti se bia ti se kaso asem yesi ye girlfriend de se kan ko wo ne boyfriend achi ono so defend no ho nti ono so dane no ho twen no de ayi ahomtie no de wo no twotwo enoku no enu se wan hyeda enti owuo bi sa ne de fine na so se obi ahyeda kwotwetu akosini nua so tei obi kum obi no nim se wo mikum minimpa se mikum no o se angofo de e wo se death penalty no e wo no mo ema wo mo na omdi sua nyansa enti Owura Joe Wise ene de sa de sede we ni susua we aba sama ye ntwam ema obi a wo ma hyeda kum nipa de wo mo sefata say wo mo efesi death penalty no the Ghanaian Times the bokrata ene boss amani menko ehumesua mu West Africa Examination Council ye twani tiafe no WAEC ukọ SSA na ubewi a enso sha obetwire twato kra no WAEC for ena ebisa sansem no questions from na seti wo ma so na make ye bibia ukọ junior high na ubewi a BC enso hwe no WAEC for ena ye sa de ni na sa questions no mo na de ba na WAEC for de abetu dwa say emfe miensa ntem enie wo mache enkwada school for enkwada maako empem ediwotwe 9 ahanu adiosia miensa 84,263 candidate na wo mote exams for elbokro no owia po ana oya de bi etia ensohwetwere emra no enti enipa maako 84,263 emfie miensa ntem school for no mo practice examination more practice eno no WAEC for ne de sa kuntawi ababetudwa the Ghanaian Times anopay abusuan for ya the Daily Statesman ana echa twode amamo na the Daily Statesman amane board nam dodo na no yedika abrobro so e de ama last but one on okay nesam no kwa yedika abrobro dodo na so fufuro mienu bi a efrem mu o kire se Ghana man panyini abede kire Dr. Bawumia ana 2012
wɔyɛ running mate de ma Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no ɔkyerɛ sɛ saa berɛ no ɔpanyin bɔ no mmɔden pa wohwɛ ɛyɛ 2012 election petition no ɔpanyin sɛdeɛ ɔkɔgyina adaka no yi nsɛm ano ɛne anammɔntu a wɔtuyɛ na bibibia ɛkyerɛ sɛ ampa ɔte kamami nka bi ase ɔse ano ɛka ho bi ɛna aboa ma abibrem yɛ anom yɛ kamami nka bi no ɛno so gu so a kyerɛ sɛ ɛnyini kyɛ ho asɛm da ɔbɔka taa yi ɛsoso abɔ mu ɛnkyɛremu na owie yɛ no aseɛ hɔ no mu ɛna ɔde aba sɛ ɔkyeman ne task force foɔ ɛna ɔmo ka kyerɛ bambokuo ni sɛ apolisifoɔ bi wɔ no ma ɔmo yɛ informat foɔ wɔn mo ayɛ so ɔmo bɛbɔ ban ɔmo aka ho bi ɛna sɛbi nsɛmɔne ahodoɔ bi soso ɛkɔ soɔ te saa apolisifoɔ no nyinaa wɔsɛ ahwehwɛ wɔn mo ayi na wɔn mo nyinaa yɛtwe wɔn aso na sɛdeɛ nneɛma si bi kɔ no ɛha adwene obɛhu na korɔmfoɔ bi ogyina baabi kɔso etu ekura no ɔfa ahemfa nya sɛ etuo no yei wobɛwurawurawura mu na yɛse bambokuo ni bi na surprise ne saa tuo anaase saa akodeɛ no ebi mu so ayɛ so ɔmo kɔpam galamsey fo ɔmo boa ɔmo kɔdwo ɔmo hyɛ na ɔmo aba bɛtena ase ma bɛpa ɔmo no ho ye ɛdi saa nkɔfoɔ de nyinaa ɔmo bambokuo ni mu no ɔkyeman task force fo kyerɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ wɔn na yɛyi ɔmo nyinaa firi polisi adwuma ni mu ɛnyɛ saa ɛmoa the daily statement ama ne bɔ a wɔde nam anɔpɛ yi ɛno no deɛ di wie ɛyɛ Ahenkan newspaper na Ahenkan newspaper no nnwumakuo ɛboa so yɛase ne yɛ Afrakoma Community Hospital afi Castex Susu Ventures wɔn nso ɛso yɛase ne nso wɔ bibi na apɛ sɛ ɔbɔn dewuro ɛkrataa yi so a ɛkwan da hɔ nom utumi ba na wɔbɛbɔn dewuro Ahenkan newspaper de ɔbɔ krataa no nsɛm bi a wɔte bere aba no pɛ yi ɛne sɛ achimbo ntodi ase wɔn short name kɔ atuntum ne mom short name ɛyɛ atus okɔ abenase a short name ɛyɛ Abis Town sanso ɛna okɔ ɛyɛ krobia ukro short ɛyɛ nickname ukro ni nickname on kro empotema kra kroba mbiem na nickname krobia ni nickname ba bontodi ase nickname bontodi ase ofini mi firi bonto ofiri he mi firi bonto wɔn nickname no bonto ntimi kɔ achim bonto achim bonto di ase ɛwɔ achemansa mansin no mu wɔn asi ɔhene foforɔ koraa na wɔn de ne to kan adwawie ya pa nana ne na dehye kasa ɛwɔ achim bonto di ase no ɛna asɛm nana ka kyɛ na dehye nyinaa sɛ hwɛ yɛ chip compound kroi ɛsopa na so ayarsabea no deɛ etwa to koraa ɛno ne ɛwɔ ɛnso nya hwee kitua bi ɛnso nanso nana kyerɛ sɛ wɔn srada project no chip compound no endi mu nti wɔn mɛhwɛ na endi mu sɛ de bɛyɛ a betumi asom adehye no na asa wɔn yarewa ama wɔn Ahenkan newspaper ma ne ɔde ba yɛ ɛno no ebiem ɛna ɔkyerɛ sɛ kotoku na nanom atrankonya nyame adom wɔn asi safohene ya ɔhene no nso ɔhene na wɔn asi no ne mfoni daa no mu sɛ ya tum sɛ egu ne pada no atutu tuntum amamre ne amane ɛkɔ so piao kotoku traditional area nananom ɛna wɔn matu saa na mo fefefe wi nti ɛho asɛm ne mfoni Ahenkan newspaper de ɔbɔ krata ne de abadi akyi o Facebook live yɛ kenkan ni na wadindi krata yɛ akyi na uhwebi fidi gadochi na menkɔ achem bosome traditional area ɔhɔ de ntokwa ɛhɔ de nya ne gye ntokwa kotokufu ani ade no bosomefo areho sanse yɛse krata etre sɛ bosome royal family no ɛne aposifo de akosia ni a nyasɛm ketwa ɛwɔ achem so adokro no mu nyasɛm ketwa kora ɛho asɛm Ahenkan newspaper de obokrata no de aba anopa yi de ka ho no ya aboso dada CPP ne free SHS bill no ye dinkan aboso dada ye de asi okay yento aso e wa ha no mo eneja ye be ne den yem hwe na yem fancy ana bibi wo ho no mo a mo bi peso ka ho asem bibi wo ha obi peso ka ho asem ana sa hwe ni ho no kwan ya na ye kyerɛ bi asa bi obi peso odi ensem na chia otumi so kɔ Ahenkan FM online.net na akɔkenkan ensem ne bi afiri hɔ no details okay mate mame na ase ne yem fancy ha no mo na gya yem to aso emfa ema abusua hwe obro na sima no aduanan pepepe
ɛna abɔ apa anɔpa no nwɔtwe ɛho maakye ne dwumadie no edin de obɔ nkrataa mobɔ soɔ na atwa gu osisi a no yɛtoa so ɛwɔ ha ɛde ama ɔfrɛ me ɔboɔ ba ofori amanfo wadwenkyerɛ fafa 0533898915 0533898915 wode fa hɔ de ba yɛbɛkenka ne kama ɛde ama wo yɛde aseda nso bɛma aboafa wɔn adarɔma mu kura yi mu na yɛ dwumadie yɛgu so a yɛdi ne kama ɛde ama wo Pepiase Ampedu Enterprise sɛ ɛdan sie ho akadeɛ nyinaa no ɛyɛ ade a wokɔ wɔn hɔ no mu a wɔn nsa betumi aka bi free ɛyɛ cement gasem super plus super cool ɛna super strong saa nso so ɛne ɛba ne nadoa a ɔwɔ nketewa kɛseɛ ne adantɛm iron rods nso saa nkyɛnsee yɛde bɔ dan so ɔwɔ ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ no mu marine balls no strong ones ɛwɔ hɔ saa nso ɛna wire mesh headpan shovel ɔmo block machines wɔ hɔ saa nso no twa blocks ne bi ɛwɔ ne hɔ ɛno mo supply anua ɛboɔ na quarry dust Pepiase Ampedu adwuma a wɔyɛ nti ne nkrabata no wato apeti baabi bebree yɛkɔba yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn akyi kwan yɛbɛkɔ na yɛne Madam Janet Asana Nabla akɔtwetwe nkɔmɔ ɔno no yɛ chairperson ɛde ma People's National Party PNP yɛne no nkɔnkɔbɔ nkɔmɔ maame wote yɛn ka maakye nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ papaapa wadaroma yɛnya ne nteɛ sɛ mode ma no ato nkɔmu bi mu a mokyerɛ sɛ guta ɛyɛ adwadifoɔ nkabu mu kuo baatan baako ɛwɔ ɔman mu no ɛwɔ sɛ yɛ dissolve no ade nti na mo ɛka saa asɛm yi sɛ moaka ne saa nkyerɛmu ne sɛn mame ntia mo na metie sɛ nyinaa nafe ɛyɛ ne krɛ sɛ yɛka saa na sɛ wohyɛ sɛ wankasa wohyɛ guta ɛna nsɛm a ɔmode problems a ɔmode bɛba Ghana no ɛyɛ bi because yɛnkasa yɛhu sɛ yɛbia yɛsɔre a inflation ɛna deɛ ɛkokɔ so at times na yɛnim bebia ɛba because gutafoɔ sɔre ɔmo sɛ yɛ government na de inflation ba ɛna wei Ghanafoɔ nyinaa bɛtom sɛ ɛyɛ neteɛ ɛyɛ inflation no ɛfɛ government but yankasa a yɛyɛ jɔdifo how do I call it yɛkɔ market a yɛyɛ mmaa yɛde bia yɛ observe nneɛma yɛkɔtɔ nneɛma a yɛhyɛ a yɛhu sɛ yɛ guta na inflation saa pressure no bi ma Ghanafoɔ ɛnyɛ government number one wọ́n sẹ́ time bí báyà government a wọ́n sáré sẹ́ wọ́n tún plantain na gutafoɔ sɔre a wɔn ti su wɔn gu wɔn so sɛ government sɛ wɔn destroy the market ama wɔn waka yi saa time no ɛna apart from this the second one no na time bi nso baayɛ ɛna this one about 2 weeks ago or 3 weeks ago Ministry of Trade almost sorry yɛ sɛ sɛnea monopoly ni dɔɔso no because yɛwɔ monopoly a sɛ Ghanafoɔ nkwantɔn ɛna sisi a Ghanafoɔ yɛ association ɛna association no mo yɛ sɛ ɔmo increase prices wokɔ adeɛ ne association tomatoes association shares association na association no so ɔmo aba sɛ yɛn nyinaa ntɔn no the same price in the olden days wokɔ market a wobɛkɔ ha wei bɛka sɛ wei wobɛkɔ ha wei bɛka sɛ wei yɛde ɛnyɛ nansɛn yi market wokɔ ɔmo ayɛ association ɔmo nyinaa tɔn the same price nti sɛ wonsɛ wɔ ɔmo nkyɛn a gyama wondidi awɔ Ghana ha no so associations na ɔmo ka no associations na ɔmo ayɛ no ɛyɛ to increase prices for consumers so that ɔmo ntumi ntɔ sɛ wontumi ntɔ akɔyɛ to an extent sɛ Ghanafoɔ atutu prices a nipa ntumi ntɔ ɛpro a na ɔmo de ahyie nti wei a na ehu sɛ problem no ɛna mi kura mpo mikɔ tɔɔ sɛ na mi pɛ shirt atɔ mikɔ guta four members fo mikɔ yɛ mi nanti ya 175 mikɔ makwala mo si 125 ɛna mikɔ China mall the same specification the same thing ɔmo nyinaa tɔ yɛ from the same place ɛno yɛ 68 Ghana cedis. We say when the increase inflation.
Mini will say 2 weeks ago, almost Kosia, at the 15th at the Kosia. Kosia now says, I 55 Ghana to the new almost 70 Ghana. Before we get to Ghana, every year, where domestic things are here, every year, things from the car, from where almost they don't care. Australia and Napa, or about better media, or mobile association, like I say, so that is what they are now doing. They are creating hardship in this country. Whether NPP or now NDC government, they want to. Oh, the government now, in Ghana for it is not political. Nipa more, Nipa Boni for the bigger political parties, so whether NPP or now NDC. And Nipa way more NPP for 10 years, businessmen sponsor Montera. They don't want to say anything. Only the Ministry of Sugar. Oh, I can't say, monopoly no Ghana a doctor in a private high. It's a market so that more people will come into the retail business. One person for Kogum, Nigeria, New War. It's so near Mama. The amount of money of in a Ghana. Because of high prices are Ghana for okay. Okay, and my Janet, you see a 2 common as ye. Niawo can yet was ya. Not to say what could dream, who could dream now who set prices and in Yina Falcon. And near my boy was so. In the sanity, almost inflation in Ghana. Okay, into Uncle Jim. Prices of goods and services, 10 years of butcher members, 10 almost increases almost here. And I'm person Matias, and I'm the Bissam next question. Think our dad, mamma, Brennan can be beside. Near Nami Bissan say, won't no pair near wo cano, near Wehunu, and I will say, we any moon in a coso. Na guta entimi nya ho hwede a e wo se wo mu ku no ye gu no sanity guta de e yo moment so e ye yo mo be ka so moment ka anyi ngambe enti dia wo kan se omo no mama ne ma boa ye de nti ye ngu no kura mfiri ho e guta for the making life uncomfortable for Ghanaians e ye guta na omo de omo ye de ma ne ma boa ye de because wo ko fa ne ma no wa ma no ne omo agree for profit agree na possible. The beer Mutong 58 Ghana city. Which are 175, 125. Ebasa we are aware so say me patcho me ba o. We are aware say odwadini bia edigwa or hwemfaso anim and ye nyina so be di adanse say ye koye dwe ya ye kan mu a almost 90% of enema ye kwakoto ni nyina no emfiri Ghana ha ye crowd free nkrofo aman so ne ba. Ukọ port ho nso so a charge say ekoso no enyina di adanse say wosoro enti say ye conclude ka say eye wo mo no mama asetena mu aye den wa ha no mo a onyi ni say ye no ma ani ni ye enye ni kure che Ghana port no mo wudi aba na mama wo charge different ni di aba na mama mo charge eye ni fa Ghana port no mo di o mo nyema ba enye port no mo fa ana mo fa ni ana mo wo port back di o mo fa so eye the same port taxes no ye the same taxes. So it is neither here nor there. We see almost strong in control for good Ghana forces. Our far almost trading domestic things are yet on Ghana. And look rampant and many prices yet be sent the beer. Ghana boy is saying even there on the man to be back to see a new thing. Is Ghana boy now yen twa not on my twa thing now roti and you say it's not in abundance, it's in abundance. As you know, dogs and so on, tongue more, almost see that prices way. Who come market? Almost who can now see who the tongue low price? No matter for catching the market for human say. Who bad say German? He said, send me a butcher boss, the car say, Ministry of Agriculture, say, General Momo, or tongue low prices. So, market in Ghana, dear, who got tongue low prices, almost who bad say almost. Okay. Na unyi ni se pedia wo kan. Se ye penkrofo bi ni omo akasa atenetene yensa akire wo nso a. Enye mpanimfo a ye de tumi ahye wo nsa a. Gutafo enyina nso hye wo mase. E na wo se ye no omo kasa. Gutafo
Oh, say a beauty phone Kabumu Kuina Kuku Ministry of Trade and Industry. What is the Ministry of Industry? What is your buy almost almost beer market now? Good for what it Kasaya and NDC for Bua good for and na say ministry babon team be can say ye market to say. Now on only na no fa fasa I can went to one amount two. So obeka kire dwedifo say almost 70 boa wo soro. Now wa wo hwa atoto no man 1 to 2 year. How can they reduce their prices? Wa bra wonye uncreate any enabling environment e ma won. Because my Ministry of Trade the power when we are in charge. If you want Jenna and coffee, the over here, I bet you my poor Ghana for men to go opposition members or be on the time NDC for. In the NDC for Babes, be good at it, no more young government and they are making government unpopular. Anything again, I have because of your good time, I will say, Brother Bono, who are in charge. One will say good for they are manipulating prices. Monopoly normal do manipulated prices and our prices are high. And so we say we can open up our market more to other people to come in so that prices will be conducive. These are actually say police more in Bagana. Almost bonafide property say almost Ghana for almost come here with high prices, bonafide property. And almost quarter let NDC for sorry as the truth say almost die blah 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 almost kasa. So we Kasama Ghana for and Minister for a Ministry of State. Ghana for to say, the NDC worker, good for against the ordinary Ghanaians. What is the campaign? Never will be in the party. But yes, sir, immediately the opposition by it, Ghana after 70. It is a little we are doing. Say our institutions, because good they are manipulating. Oh, yeah, the dinner and you know the time was joining for one opposition political party. So the Omega be perform so as a country we have to stand firm. Let them fight it to do that most of the things they are doing are not right. Okay. So until we say your recommendations now, you see government things that you keep out outlets. And you get party consumer protection bill now parliament NPP NDC for your party. Okay. Okay. All right. We will do those things to make the life of Ghanaians. Okay, but say good for it bisa say aden am single omon out because we know say we market anymore. They are not the only trading unions a war in market here war Traders Advocacy Group Ghana tag and one more akaka ho. Nti so single omo out unu mo endi ni yi anu yi be den. Whether Traders Advocacy advocacy they are advocating for what? We come on, increasing your prices. I was one of the dia. We come on, almost giving yes. Almost did you so their allegiance is not to Ghanaians, but to the traders. Who said good president by our farmer Ghana for that? Or about Kasama Nichege? The members no so Ghana for, the members Ghana for. Traders Ghana for, but traders are almost less than 1% of Ghana's population. Almost your how do you see 30 million to I will stand for the 30 million. Then not they are powerful. Not they are powerful because if 1% said they are working from the population of 30 million, now say almost impoverishing, they are powerful. I would say you're taking very good care of them. Less than 1% of Ghana's population. Less than, okay. Who can say 99% of Ghanaians are not powerful? They are less than 1% of Ghana's population. Yes. And now I'm in charge of Okasa. The then I would say good president. I can see a moment that you say, Munya boost in the year, Mukosa, Muto boost, Mumma boost, Mumma, Mamu, sorry, and I'm to consider way, Mumma, Yankasa, your consumers, and also Omunibeji, prices, no, a yam from reform. Get the army here, good president. I will see. Raise the prices as much as you can. Let that not go our
Who can say in the PNP government? Who can say that assassin? Maame Janet ma ye na se ne mfa no nsi ho no because almost so sisi ania wo kan ye from ne no mo kasa almost so be ma wo point e kire se baby omo de omo buo no ba se ni nyina nso ye reality ana is it not true say we call port why ni ma buo kosro or hang up and call back later. Thank you. Okay. Too bad. Ahoma no ati atom ti yen hwese ye be reconnect no na fe ye no atoa enkomo no eso e de ama. All right. Nti yen to aso wa hanom ye ne Maame Janet Asana Nabla ono no ye chairperson de ma People's National Party. Nki ye bebisa no say aka less than 6 months ni e kwa akoto aba wo mo party no womu kwa na womu ba ana asemu omeyi anyways CPP kra na say e likely say anhwe ya no mamfa presidential candidate bi amfa nko 2024 general elections PNC there bi omde na PNP omde no so sen na etie okay yensa enyanka no yensa kan dachi bi aye ne beto asa nkomo ne so but nonetheless, I think the point has been made evident inti yadibisi hana fei yakwen anymore other stories so wadwen kire o de befa 0533898915 0533898915 o de fa hono de ba behwe ni akenkan kama de ama Facebook okoho eya henkan 93.3 FM sanso ena YouTube nso ya henkan 93.3 FM anu tin nsɛm ɛda pono so no baako na yɛdi kan akɔka de ama wɔ PNP wɔn nsɛm a wɔn ka ɛde fa guta ɛho wɔn kyerɛ sɛ guta wɔn members no wɔn ama nneɛma boa yɛ dendendendendenden nti a wɔsi yɛhwɛ na yɛ dissolve no ɛno na ne egu so a yɛdi mu nkɔmɔ abɔse ɔkan spare parts dealers ɛde wɔn ka kyerɛ politicians especially aspirants for no so omo person omo dane wo business center hodie political arena omo kire se omo nsuso sa niema ne so nti omo hwe na ontwe won ho fem free ehun sanso na Yera Alan Cash walanche ne great transformational plan no ye kwa homa ne so ne akwa kodi ehun enkomo odi ato Ghana fo enim se yen reject MPP ne NDC ne emfa ono mum emra opani aye ne no kwa akobọ enkomo no Idien Ojeso ni Solomon Owusu oye spokesperson the man movement for change. Opani Owusu edu omi oti enkan FM suni Maakye. Ya gondo me chajo so eche weti fo nyina. Umpu mokode e. Adom modi ache so omade no aye ne fam de akade ekufu ado de ba omi amamu fo no ebetime asesana abo oman. Hey, I just offer so do tisane. Say obi enim say baby amoti asante achimoda ene mpotem nyina ohia e kwada na nkofo fem tiamemu no ya nke de ni giaba e mu manza wa mu fu aye nem nti en kwada wo nyina ekom ene kwada na nkofo nti eno no obi bisa wo say every ben na movement for change for mu hunu say amemu ekoso ye fun a manu ye be den. Yes, 2020, 2017 year, and yes, I say ye catch the good Abra appointed 123 ministers. And none of the kind of Kukuamucha, the 24. And I wouldn't hear. So, how is it? So, market to your population, 30 million at that time. Say, who could you for 123? It's uniform. I don't know, you who yake, and then you feel a bit of quam and I. And so now you have one for the doors or party, you know. There comes and panel. Normally, or much you. And then they do Pempeshwa, Yakia was you. 123 a year can not Monsumu leader can be. Some you might be doing it. Nana, you know, say, I saw for Milida and Kawan, as a Wasaka, one child. Find the news a year bus off with you, Oral and Chamantin, Dennis Obim. Ye found so far you go to our parliament, do as say, also be minister for fisheries.
the Busan fish said, yeah, not no, sir, not the ice and no. I don't know. Obian himself do one more. Was a fata, edition fata. But say, come ministers, you almost so where Juma, sa ministry, no need minister, no soon to mean in free. Ministry bay. A Ministry of Fisheries and Aquaculture, to mean in free, modern wow, boss, our sector. A modern boy, no boy, yeah, and my and the number boy, yeah, Dingo. We are good as a dear. Me copa. What fish I have for almost every day, me would dream. Who got fish? Who got on my name for now? Said ye turn that down one. And now I'm get to a motor and number for and a gun of voice M1 Yagazero. And then I'm got now the war so for that's why my son and now we now from for a yen to win my men to money and Quadan you give Mumunya Puti, Cassia Cosio, your more. Better no catch them the minister of body. There is no doubt about the fact that 123 no more than 70% of them no money have also been to teach America. And she am abudini so omunyo manene. Okay, me that say I feel my yamra momo de no eso. Sisi aye address mo say mo ye Alliance for Revolutionary Change. Ana ye address mo say mo ye of saying movement for change. Me now address here onyem from so first of all Oral and Chemante one leader of the movement for change. The movement for change, you know, and then condom various political parties and interest groups are about the Alliance for Revolutionary Change. And the movement for change in the Soho. Now, so to say Ghana, a Maya, Yadi, and Wakadom, ECOWAS. Okay, a member of ECOWAS, one year, and our friends a Ghana, so 1 year, and it is sanity. A condom alliance, a like minded, a Kukua, Muji to say, and the Swadin Rural and Temanche one. And no the bit we are seeing woman, and then the Ghana because Bush assassin so, and then she a part of the Alliance for Revolutionary Change. Ain't a moody and I'm what qua bat for so a fee. The woman is so Roland Temante as an independent candidate, CSR, content grow, and in this alliance is here for me. I'm on the basis should be a big so. Send your own so yeah, Obi Alco contemporary, your competent, and as a police station, yeah, Obi here. Agents are every boy to do I know about so much such as yes and in China we here could be shy better with but say all could the Ujina as an independent candidate. Alliance for Revolutionary Change and your political party leader is the movement for change and so your political party or as content group. Okay, any watch you mommy and Sadia Fimi Emran common so GTP a dear. Did I say GTP? A dear your friend the Great Transformational Plan. The woman said Ghana a share in the fourth Republican dispensation actually as you know. Yako in fear that is 32 years. In fear there some you know Yako only 2 political parties in a DNU. NDC and Yanfie Edusia 16 years. Anna NPP, so by the 7th or 6th of January 2025, no more than 16 years. That party, and AD anymore, and inflation 23.1%, and the debt to GDP, almost 89%, and the policy rate, 29%, and 7.3 million Ghanaians, and offer unemployment rate a 14.74 or more than a leader position and no can say you do some. My dear, shame more Masan, you may have bunny and say, start 2 political parties, so more back a bear more or more far any Swadifuna a year concrete. Your mobile is almost the idea friend manifesto. The Casa manifesto a collection of promises not backed by any plan. Say or kind of track at the bar might be 10,000 houses on Chequay will be no much church or sa no more bed that Ghana for. Now not real and Clemente say into him myself. Obi better so bad be your man anymore. 1 year dear friend and Swadi Huna and your concrete and ask your friend a plan. We are say what you want on the planner. It's a way Oyati woo. Be our bed down, we best sorry I will plan piano. And he said, would live.
And then you know say you clear free the NDC and MPP for the last 32 years and you yana kwadanda ne agendene and e bagana so no na ye ko agia your friend say plan say me kasa me ba na me ye ama yesika sema gina and that's what can tell obekira ye kwan a obefa so a obeye masa sika no agina say me bana me show obo say me ba be yama de koche etumpo akosoro yes what one no kind of fafa obekira say me ba me ABCD and not yet Mishwadi Hura oral and Temante were Kuche Bukrata for the first time in the history of this country, be it a political party and as an independent candidate, or no one to your Kuche, Nemishwadi Huna, watch it out, Quanya of the first one, be a walk at your bad chief, and the Atokata or Yamagana, and the anonymous degree transformation plan. And no mu bubu no to ma factor sector bia sanity. The fact that sector be in fact Ginanium in Siaso, Rala Temante, any Swadi in Ginanium in Siaso, the Carapotocas and the Dinka, your friend, the economic cluster, or mine economy, Nan Casano, a year in West in China, the community, your friend, the governance cluster, send you a boa member and Casasu years in China, yet also the infrastructure cluster, what kind we should new hospital. And you take out your year sports facilities, years in China, yet also new or social cluster. Send your baby and Nipa a year be more Nasitimo, a bet you are quite mono, unless you are years in China, and you be by a fellow behavioral and mindset cluster. Send your baby a Ghana for you shoot any buying and send your and your man. You bet me reshape Punamanipa or get on my hot dog at home, my young magma. Now for the economic cluster, you want you not be a worse here. You can send you bet me a improve Chikaya J, and more money, Juma. Send you bet me paper to cry. That I see a conscious near Kuku and Temu, and no tone should be out your tax. Auto tax, auto data, and Ocas, you out your tax. And she be we are brand new, you see this cap. On man penny, and I say, Alantemate, Catagana for say, what cheer fire or bar, you be piano. So, no, as a leader, no, on Van Uncle for the canker, for any canker. And the Chicana, yeah, Jenny, about the good man game. Now, once we had a point, you know, or if you say, Granite cannot, that's not to pray, not yet your digma. Strict expenditure control. Say, Sika, you did Diguma, Kakana, what you know, Obekasi, the Bay, Juma Potinti, a Ghana for Chiapo. How is it say I did Ghana for 20 years? They have to Malasi, $58 million. I don't know the baby Pocret, you said, Yadigan Cabeza. How is it say you see a quack of the Almighty sister? Not a car, yeah, Baka for the tono, and you're $1 billion a year, and Cranker Company. How is it? How is it say, you see a quack of irrigation? Ewo Pualu, na kupia $12 million. Now you see a crochet, ya, you need to be. How is it see a quack of sky train? Let's see a quack of your home, and you put $2 million a book. How is it say you see a quack of $2 from Alaju and go to circle? The quack of $43 million a book. Still, I'm going to say, free that's what we're doing. Can you make you run and tomate catch so say? Or no bar, Sika, yet, the big Juma. Except for I'm a Ghana for what? Okay. You, oh my, the Tumpoa, I tell your friend, a tour taxes good one, you Tiano. Oral and Temantia say, quite over the great transformation plan. By the way, we are not sending the amount. Send a bay, yeah, Casa, you make a point by point. Okay. And try the pure Grumano. Yeah, cool Ghana for a $200 and a gun and in Canada. May I was what to say, Kenya get them more. So the Kenya get them. Yes. There was a Gomoko boom parliamentarians, that's sure that's what we pay for. Yeah, Kenya for you know, and Portugal did what was a more than Ghana for you. How is it? You see, you can't say it's a COVID. So we know maybe between the two COVID. Yeah, COVID is a bomb fire COVID is some of you one. Okopota, a problem. It's a man who paid for Basabasa. Okay. Enti eja my mimisa o asem we ye brain nti ye be sheda pe brain na ye se one on one cry yetumi ahwe yate
ache wa da ma mo ma tia se de hu ya se wo mo nkofo abanse no nkotena ka se ye ka me moja e ya MPP moja komie ni woni MPP ni MPP na munya aba ye to ne sa se ne be ya ye pe adwuma ma nkofo papa no o mo ba de mu ni ma se koro no ayi ba be bom ma no e ba ha ba teaching. Okay, yate mienu nyina be di adanse say the Ghanaian voter now no most of them are enlightened. Sanso ni binum nso so are discerned. Ni amoki kan say wo hia Ghana ni bi na wo ka kire no abisa no say wate bi da because say this is not the first time OTA BBC fine ideas na amoki kan come up but how different and the great transformational plan Ira Alan Ede ba no ebe ye de free foforo na say dada ye di kan tete ho nsem no a. Yes, the message is as good as the messenger. They all cast them no. The shoot ne buy be chire asem na ye ka no ye be ya na se enye. Oral antemantin ayobi a oye no kwafo. Wo fa ne dwumadi a wudi anda ora kofo amemum ene ora kofo ado amemum a e be chire o se be a de share ni sa wodi ho no kure. Look, nenko ora kofo amemum kwa because e no bia na chama kofo. Na yemfa amemum iwe wumu. The new patriotic party and almost Samrani no. Almost less in 2020 year campaign was centered on idea of one district, one factory. So okay. One district, one factory, and the brainchild, and you Chamantin, and initially one show Emma manifesto. Then the Papua same tea about them, no movies or implement, yes, you can't be bad, you don't face our might be about the problem. It's one district, one factory, free. Eko ye secretary job maybe a friend between him could in the Cotiano. After I say any echeno, now I'm meaning to be actually almost a near yano in a side camber ura alantamate. Or the credibility to me a convince banking sector and ma omodisika trade bill. A bayan kasa or this our policy the buy any flashy program or moral antimatisika less than $400 million. You are near come 2.2 billion Ghana cedis. And you come vice president. On fanko ya DFN naku. On got kisikake. And the menu cases are now good. You are 2.2 billion nego. And then when others are good, you say omusikakem. And then to get what you be that. Oral and imagine a promise you say. In this Africa, you did that. Uncle Nemo not a kaboom. And it was to an more or the African yabe kaboom. And now the menu cases. So you say what the Africa continental free trade area. Oral and Tamantin Sanu Mano. Oral and Tamantin the plan to so actually the automotive development plan and that's a policy Emma Maria. And I'm a look at 5 leading automobile companies. Eya cars will come almost a cars will go. I saw your way. The Toyota, BMW, Peugeot, Nissan, Eba no so ebimu be e kire say e debatable because ye hye ka wa ha na yen a ye hye ma ye ntimi ntobi a na what is the essence of gia ye kwaje ba ha so en hye fantastic. I want to teach you something about the automotive development plan. In the automotive development policy of the buyer yeah the same say they said ye na bruchino abotobi no so se sika botel kotoka wo e ye credit system say duma nka o radio station wo yi also to look Kojika, Lauchi, Nabosumia Tunka Kaka, Ekata policy. Now, so on your Roland Chamantin in charge of fiscal and monetary policy of the government. What shall your fiscal and monetary policy of the government? Your son is the finance ministry, one have fiscal at 20 years, that's all. Now, monetary interest rate near the end of the governor of Bank of Ghana. And then to this one, not to me, I shall do my cast in Abaha. Ya can't think about the Yama at 2 from this year, a bond bank, you will from. Said the Bayer, the new year, the Piaco, the Sherry, the Yakotoka. And there is no doubt, there is no debate about the fact that one woman she said, Mulekema, and yes, it's a cast of Komwa, cast one of Komwa, and the high of the Aguno Ghana, yes, Fellow. Na enya nwanwa eja usu enya nwanwa said ya wo kan nyina se sa ne tia ade no panini twen ya ene a wo nka omo ho biem na all kam no kra kire yen na jiben na wo pese ya gini di this time na mi bisa se dia wo kan se one district one factory a hyase ono kra na ye the brain child a ode ba ye yate ye yi di free na se de sheda ko boss secretariat ede ma wo bi akire ne san de bre no nti anye yie nyina da
na kyerɛ sɛ obi bɛ kyerɛ sɛ kwankyɛn bɔɔdeɛ enwawa ho saa nwawa ho na ɛkɔɔ so no na ama saa n'ani so ade ho na ntimi ama mu saa bere ni nyinaa bɛpem ɛnɛ yi wanka ho asɛm kɔpem bere a wofiri mu ansa ɛwɔmɔne sɛ sɛ wotie ne ya yɛnkɔyɛ ne secretariat ɛde kɔhyɛ gyitɔ hene kuradu nsare na deɛ meka nyina sɛ meka no mabɔdi so anɔ sɛ ɛyɛ ade a yɛ nyinaa nso yɛnim nti no ɛnyɛ biribi foforɔ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ansa na ɛbɛba ne nsɛm nyɛ ntumi nyɛ wande so one factory bia yɛde bɛhyɛ ne nsɛm no ɔfiri so no mekyerɛw sɛne wura alankyɛmanteɛteɛ abra yɛmfa ama ne ntɛm no koraa na ɔbɛso ɔfiri so no watumi ayɛ 298 one district one factories ɛyɛ operational anaasɛ na ɛnyɛ ne nyane ne operational na kofi 120 or so ɛna ɛyɛ operational na deɛ aka no very na ɛno ne wɔ hemfa wadaroma let's see nyina ɔka sɛ me mmɔ ne nyina mɛtumi asɛ ne nyina ba wokɔ ibi ministry of trade and industry ɛbi a ɔfa wadidi a wadidi ɛwɔ tɛtima ne mpɔtam ɔfa yɛfrɛ ne sɛ ɛkofi a so ne baabi ɛwɔ ɔfa foods a wokɔ adwoso mpɔtam a ɛwɔ hɔ nti listen no I don't have it after this you fa ɛkropɔn hɔ a ɔmo yɛ shoes yi na ebi wɔ hɔ ɔfa nsa wɔn mu a there was another your friends food facility a ɛwɔ akata across the country wokɔ your friends walewale a na ɔmo wɔ your friends wɔyɛ watermelon processing factory ɔsan so yɛ rice processing factory ɛwɔ sɛhwɛ ɔso ne ba ɛyɛ baabi bebree a lesi ne nyinaa ɔpɛ sɛ hu a wɔabɛkɔ ministry of trade and industry na wakɔ puli na waka sɛ ɔkyifoɔ nti there is no doubt about the competence level. Nti ba Ghanafoɔ bi nso betumi ataage ne sɛ ɔpani ɔwɔ mu a ɔnka ofiri mu wie a na ɔtoto boɔ ba park so ɛba bɛ dan ne ho adi so ɔno no yɛ han bɔfoɔ ɛne nti saa nipa mu hwɛ ne yie ano yie yɛ dan ɔno no waka kyerɛ ɔmo ta wɔ abɛn mu kɔ cabinet wokɔ kɔhyia ɔmampani woka deɛ ɛkyɛ no mfa ade na ɔsɔ bɛtena sɛ ɔfiri ma na ɔbɛtua ka wama ɛnsɛ na wo sɛ saa berɛ no woka ne yɛ mfa wo nso ideas ne wɔ hɔ no mu a wofeel sɛ yɛde yɛ adwuma ɛbɛboa waka ne yɛ mfa ade na womfa wo mu nya hɔ dadaada sɛ ɔwura alankyɛmante yɛde ministry of trade and industry hyɛ ne nsa ana ɔwo complaining na ogya yɛnka mo ghanafoɔ yɛ na bɛka sɛ osuro n'ani ha adwuma na sɛ debi a yɛka sɛ yɛpɛ Ghanafoɔ a ɔmo complaini adeɛ na sɛ nyɛ adwuma a wɔso ɔmo resign ɛtim yɛde hyɛ ne nsa no dwumadie mahyɛ da no mato mu ase a mɛkyerɛ dwumadie a wodii ɛwɔ trade and industry ministry can you imagine sɛ sɛ ofiri abɛn mu anka wobɛnya automotive plan a ɛnɛ yɛ asɛmbɔ cars no ha so ofiri abɛn mu anka wo Africa Continental Free Trade Area ɛnɛ ne headquarters ɛsi region nka wobɛnya it means ɔkasa no ɔmo tie it means ɔkasa no ɔmo tie sɛ ɔmo tie ne nsɛm ne nyinaa nka yɛbɛmu faster than baabi anyɛ hɔ ɛyɛ osumia no ase na yɛmfa nsi ha yɛbɛpɛ berɛ sɛdeɛ woka no na yɛayɛ no 1-on-1 wɔ ha why yɛda ase papaapa enti owura Solomon Owusu movement for change ɔno no wɔ mo kasa maafoɔ ne yɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ abusua wode bɛkyɛ yɛn berɛ no ɛmu atwe paa yɛna ne yɛ homra yɛba a yɛde de aka nyinaa ɛɛtoa so Hey, Efia, me hu wache papa. Bra, nanse yade a me yade ye. Enya odumfo bi na che me kumi herbal tea. Anka sa brei adi bone. Ado me na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de, eboa ema enkwamo woni padua mu gyan na so yie. Na sanya hoden akutie nyarwa hodo a woni padua mu. Eye tea bag, anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a. Minute be se du ekosi dunum entem no. Na wanom. Enwumre nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi. A wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni padua mu no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo, obi o makoda nufuo. Ana akoda woni mfrinhia edu de. Edre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato e we bia oton nro ahodo. Kumi herbal tea Yesumo herbal center ensa no adwuma. Dr. Paul Kumi Minta da so ya no. Obetimi afre no e wo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. I was built to be the best. Number one and nothing less. The
European soccer season is over, and Ahenkan 93.3 FM has taken over. Ahenkan Intertowns Football Gala. Now we there a bastard Nangasa. We ni bra wo betimi akire wa duma chede e wo ball bom. De o hia ne se, we ni ukuro ebeyi mrantie maako edu nwotwe 18 man squad. I be gem ediama ukuro e wo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ni. Na just obi ade ne town team ever. De o hia ne se, obeba Ahenkan FM. I wo achim aboabo. Your front desk no abefa form. Forms are free. Affiliation fee 300 Ghana cedis. E masa kwanya we empa ho na ampaya na ega enigen jama momome kromu beye dankasa. The sports team of Ahenkan 93.3 FM ebe storm kro bm near the live commentary abramo wamra yesi sakan na me kura the jama section kura na egu no obeti jaura wo to be jaura wo to be yawiwa o laje yawiwa so gogo yawiwa o laje yawiwa so gogo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ebeye de na some person register so number be free 0241 512388 0241 512388 enyumaku a eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala abramo any Kempon Football Academy. Soccer at its best. Frames Oil. Energy on the go. Asanso Furniture. Se wupe furniture papa ehwa ni ufie. Downwood Enterprise. Se eba hardware ewon krani ni mpatam dia oteso. Enkasa Fabrics. Wupe fabrics papa apam na fatawa enua ni enkasa. Angel Bakery. Eye pano show pano de. St. Philip's Enterprise. Enter the penyina fie. And a vitamin. Eye duani enkasa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Eba fe gbe. Eba yan piso. Kashe gbe. Stand up for the champions, stand up. Hey, Efia, me hu wache papa. Bra, nanse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea. Anka sa brei adibone. Ado we na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni padua mu gina na so yie. Na sanya hoden akutie nyarwa hodo a woni padua mu. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwumre nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni padua mu no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Sano nso se oba pemfo obi o makoda nufo ana akoda woni mfrinhia edu de edre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato e bia oton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensa no adwuma. Dr. Paul Kumi Minta da so ya no. Obetimi afre no Adwa wages many who dance and the Joma for Bropa. Make Hunchu capsules. Abada why Macana the Kaya new. Hunchu capsules are one more and try my prostate and Yakasima. Or more for Modon Santantem. Modon Sonsua, Nemuya, and as a Muntimin Socra. Vodo Sosa de Musiciano. Obuana Johnson, Crema Pibian, Lea Beseno, Obiso Honmoa. Johnson didn't tend one can who can know Yadusogun. The business on the cry to just Simon who win whom we are and Hunchu capsules. Minianoma, Yamani Hunubaku, Yafichi Promusem, Namisei, Araba Bazen pills Ajemepa, and to make Famamo, Sawuka Ficha, why is it Miriosa, no who made say, a toda beer, emergent to be bappy, Dodo, and now class a beer chessy, a Busupadia and Macra, emergent to be no more for sunny, a toda, or Goprampo, not so no Canibesha, when only a Fichicromo how Kayina, a wardrobe, and the Araba Bazen pills, Araba Bazen, and a Bama, why your best Simon Opesa. Our down call LB Amuafu, the Netrumesi, Kennedy Drugstore, Well Green Pharmacy, Mama Doris was sent for Sue, Francis Mesa was sent for Sue, Frank and Daughter Pharmacy were a Sukuba of Ben Brakwa, unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Sima aduonumiensa na agba pa no pa nonkono ehoma ache. Eno ni dwumadie no edin ofremi obuoba ofori amanfo yeda so etia kunwa kasiem ewa ha no mo a
yɛdi dwumadi a yɛato no din sɛ maakye ho kyeame ɛde ama wo wada roma wadwe nkyerɛ no yɛgu so a yɛhwɛ anim wobɛtumi ɛde aba 0533898915 0533898915 fafa wɔfa berɛ a saa nso na wokɔ YouTube ɛne yɛbɛkenkan message yɛwɔ hɔ YouTube ne ahenkan 93.3 FM fafa wɔfa berɛ a YouTube ne deɛ yɛ aburukyirifoɔ no anɔpa yi ma memfa nkyea ɛnkɔmfa ma owura Emmanuel Owusu ɔwɔ Holland Amsterdam ɛhɔ no mo ɛna ɔwɔ a agya wotie nkakrakrakra na ɔmo deɛ no deɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ɔhwɛ adeɛ no wɔ TV no so ɔkɔnɛtima TV no a ɔmo nso TV no deɛ atɛɛlɛ no bio bonsi ɛda so gbagbagba ɔhwɛ wɔ anim saa paneɛ koraa da fam wɔ fam ha a wɔm hu nti yɛda aburokyirifoɔ no ase papapapapapa sɛ ɔmo mfa dwumadie mfa nni agorɔ yɛmfa aseda nso ma aboafoɔ wɔn adaworo ma wɔn kura yɛ mu na yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ yi nkakrakra de ama wo ɛyade a ODI Electronics yɛaka ho asɛm akyerɛ wɔ a ɛno no hyɛ Odi Media Network no ase Odi Media Network no ne ba baako ɛno no na ne yɛteɛ no sɛ wopɛ TV wopɛ fridge wopɛ air conditioner washing machine rice cooker blender kettle microwave stove ne yɛka ho yɛaka ne ho asɛm aka ɔmo a atu GDA anamon akɔ MTTD ɛyɛ Achim Odan Police Divisional Command wɔn headquarters hɔ no mebakyɛw yɛne wɔn ne di anim hwɛ MTTD ne yɛtaa frɛ hɔ bra bɛgye wo deɛ ne fa kɔ sɛ wo sikasɛm ɛwɔ fam na ɛnso a wo deɛ ane sɛ woduru hɔ no mu abɛka kyerɛ yɛn ɔwɔ bi a nea mepɛ anie ɛfa mikura monye ɛfa no nso yɛbɛ spread 3 months wetua wie mepakyɛ bra ne bɛgye wo deɛ kasa tenten tɔpɔ nkɔ ɛne nti 0539 50 0514 0539 50 0514 50 0514 ɛyɛ number a wobɛfrɛ na yɛagye wo so kama mepakyɛ brand bi a wopɛ no wobaa wo nsa bɛka Nasco ɛna Zara wobɛnya ne nyinaa bi ɛwɔ yɛn hɔ wofiri hɔ no mu a ne yɛde ani kyerɛ mu Afrakoma Community Hospital Afrakoma Community Hospital no wɔ Nkran ama Saman ɛne nti odi hyie bi wɔ Nkran na ne ho dodo no ɔpɛ baabi akɔgye ayaresa a ka kyerɛ ne sɛ yɛ a wɔnkɔ Afrakoma Community Hospital Afrakoma Community Hospital de abusua sɛ wokɔ a dɔkotafo a wɔn hwɛ wo no wɔ nipa ho abɔtrɛ wɔn asan bin segya ɛne nti wɔn bɛhwɛ no wɔn aboa ma ho atɔ ɛne nti sɛ yɛ OPD sɛ ɛyɛ lab test bi ne ɛsɛ kɔkɔyɛ ana theater labor ward children's ward ne ɛka ho nyinaa no wokɔ Afrakoma Community Hospital a wɔn wɔ spacious environment amframa a ɛbɔ hɔ no ɛyɛ ayaresa nko a mepakyɛw yɛn kɔ yɛn no wɔn mpɛ yɛn hwɛ yɛwɔ midwives ɛwɔ hɔ wɔn abɛn segya awo ka wo yere awo ka wo nua baa onipa bi na waka kyerɛ ne sɛ wɔn fa hɔ ne yɛn pɛ ne hwɛ kama uduru ama samana Stadium Junction hɔ no ano taxi rank ne ka kyerɛ wɔn mo sɛ okɔ Afrakoma Community Hospital nti wɔn nsiw wɔn bɛsiw wɔ hɔ san sɛ mpanin sɛ ɔsamampa ɛna yɛto na bedin adwuma papa Afrakoma Community Hospital ɛyɛ wɔ ama saman ɛne ne mpɔtɛmo wɔn ɛwɔ Pokuase wɔn ɛwɔ Mayera wɔn ɛwɔ Akatapɔ wɔn a ɛwɔ ACP wɔn ɛwɔ Shipontele wɔn ɛwɔ Sansam wɔn ɛwɔ Fise wɔn a wɔn wɔ Satellite ɛne saa mpɔtɛmo hɔ Doburo wɔn nyinaa de wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ Afrakoma Community Hospital a ɛyɛ adansidie ne anigye ɛna wɔn de ba ɛne nti ubisa taxi driver bi a obesiw ɛwɔ Afrakoma Community Hospital Junction hɔ na wanante akɔ anim yɛwɔ hɔ a 0597005963 0597005963 wonim obi a ɛtwo ɛha na adwen a mepakyɛ wo ma ne mfa hɔ ne yɛmpɛ ne nhwɛ na ɛmmoa wo kama paa na wonim sɛ ɛyɛ yɛn inter-town football gala no nso ɛba so deadline no yɛse ɛyɛ bosumi awieyɛ ne deadline wo a wantimi amefa no na akwanya kɛse a yɛde ma wo no o yɛ atoto na se
ɛno nti ɛnɛ yɛ 20 cc na kyerɛ sɛ aka nnafua no bɛyɛ sɛ 9 na yɛde bosomi ɛrekɔ akɔgu deadline no ɛyɛ bosomi awieyɛ mepatɔ wonya mɛfa a yɛ abra bɛfa woabɛfa nso a na woaretɛne wode ba a sɛ w'ani abere sɛ akansie no wobɛsi bi deɛ a na wode 300 Ghana cedis no de aka ho na wabɛtua na ayɛ kama mepatɔ yɛmfrɛ 0241 512388 0241 512388 yɛmfrɛ saa namba no na ɔmommoa yɛ neɛ na yɛgu so a yɛka pepiase ampadu ho asɛm akyerɛ wɔ si yɛba ne dansie ho ne akadeɛ deɛ a wɔn mu gyina benane wɔn mu ni atipɛn pɔtɛm ha wɔn mu aka nyinaa yɛsi obiara boa 0244166937 0244166937 ɛna 0208299115 0208299115 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na pepiase ampedu enterprise agye wo soɔ na anigye sɛm ne sɛ ne nkorɔbata no ato apete ɛne nti sɛ wowɔ akorɔ so a akorɔ so hɔ ne bi wɔ hɔ wowɔ ɔdan ha nso a ɔdan ha no nso ato apete suaduro wobɛhunu no ɛwɔ apiani junction wɔne ne di animhwɛ saa nso na wowɔ akyease ahwene ase wobɛhunu no wɔ hɔ mepakyɛw nkwantanim new market yɛne wɔ mu di animhwɛ Jubilee Hospital nkyɛn hɔ anso yɛwɔ hɔ saa nso na Kim State Junction hɔ no ano nso yɛwɔ hɔ ofrɛ yɛn ni a yɛbɛgye wo so na afei nkɔmɔ ɛwɔ hɔ no yɛtumi ahwɛm ne yɛdi ne kama Old Up Kwansa Trading wɔn nso baa no pɛ yi a ɔse yɛn ka nkyerɛ wo sɛ ayie na aba fie sɛ yɛ nigye sɛm bi na aba fie sɛ yɛ awaregyeɛ abɛdintoɔ ayie yɔ sɛ yɛ engagement anaa birthday party bi dwumadie bi a wodie a ahohoɔ ba bɛsom woɔ no mepakyɛw deɛ wode ba bɛsom ahohoɔ no ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ mu Old Up Kwansa Trading na ɔde ne nyinaa ɛde ɛma wo ɛno nti sɛ yɛ nsa deɛ ɛboro ne neɛ ɛmboro nsuo mepakyɛw yɛ nyinaa yɛmfa yɛni kyerɛ mu Old Up Kwansa Trading na ɔmmoa yɛn papaapa mepakyɛw ne nneɛma no nso atete so ɔtɔn n'atufoɔ boɔ ɛno nti sɛdeɛ atufoɔ ɛtɔ akɔtɔn no saa pɛpɛpɛ na nso baa wo nsa ɛbɛka no wɔn na wɔn distribute kasaprɛko product ahodoɔ bebree no a alomo K20 Black Rock tonic wine ɛne dry gin yɛakaka ho bebree mepakyɛw Belacqua Vortic Specialized Vena wei no mu nyinaa yɛ nsuo brand a wokɔ a wo nsa bɛtumi aka akyema nso ɔbɛnsɔ meals no saa nso so na akorɔ so crossing ɛyɛ wɔne polo bicycle repair and akyiri hɔ no wɔne Otool Again Information Center ɛna ɛdi animhwɛ yɛmfrɛ Old Up Kwansa ɛwɔ 0549 530462 0549 530462 ɛna 0534 708142 0534 708142 ofrɛ saa number wei a ɛyɛ adeɛ a mpanimfoɔ ɛbɛgye wo so Jubilee Hospital ɛso si yɛn ka nkyerɛ wɔ anɔpa yi sɛ apɔmuden nsɛm deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛda wɔn akoma so papapapapapa ɛno nti na wɔn akɔpɛ adɔkotafoɔ a wɔn abɛn nurses a wɔn abɛn ɛne mu adwumayɛfoɔ a wɔn abɛn sɛ wɔn mmerɛ yi wɔn wɔ nipa ho abotire nso wɔn bɛpɛ yɛn hwɛ yɛn wɔn services no wosi wubu nkontaa no akɔn no sa ɛkɔ edunan ɛno ne services a wɔn render ɛwɔ hɔ abusua yɛatwerɛ ɛyɛ test bi di ama sɛ kɔyɛ wɔatwa wo ho atwa ɔdan ha mepakyɛ wo hunu baabi a wɔkɔyɛ no a ɛyɛ na de w'ani akyerɛ Jubilee Hospital wɔn bɛyɛ ama wo w'ani anaasɛ wo se woanya ɔhaw bi wɔ ho a fu w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Jubilee Hospital na wɔn ɛmoa wɔn ho ntɔ kama ɛwɔ si yɛtu se no ɛwɔ si yɛ polish so ɛwɔ si yɛde nneɛma bi hyehyɛ mu ɛbɛyɛ w'ani no ɛwɔ si yɛmoa wo ahwehwɛniwa anaasɛ wɔ sɛ yɛde aduro kɛkɛde ma anaade gu so na ahotɔ wa Jubilee Hospital yɛbɛyɛ ne saa ɛde ama wo insurance ne yɛgye aban deɛ ɛna nkrankran deɛ ɔdan boaboa mantra twene kɛseɛ no so ɛhɔ a ne yɛbutuo frɛ yɛn ɛwɔ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645
Jubilee Hospital ɔso apɔmuden ɛyɛ adeɛ a ɛda wɔn akoma so paa yɛfiri hɔ nom ane ɛde ani bɛkyerɛ Star Electronics nso saa nɔpa yi menka nkyerɛ wo sɛ ɔpɛ home appliances especially decoder anaasɛ dish ɔpɛ emu biara fuani kyerɛ mu ɛwɔ Star Electronics wo fridge no wɔde bɛma wo air conditioner television no wɔde bɛma wo ama nea wohwehwɛ bia wo nsa aka afei wo antennas a wopɛ sɛ wopɛ ketewa krokro kakra kɛseɛ ne nyinaa woba a ɔbɛtumi ahwɛ na wama wo bi ɛwɔ Star Electronics sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ wo nti ne nkorabata no ato apete nti wotwa wo ho kakra bi a baabi a wo bia no wobɛnya bi atɔ akyem dan ha nkorabata mmiɛnsa Ghana Commercial Bank ɔne ne di animhwɛ afei Liberty Lane akɔ na nabro sign hɔ no nso wɔwɔ hɔ a wɔne ne di animhwɛ NIB Bank no adjacent wobɛhunu no mepakyɛw asenfosu Mama Doris Drugstore no a ɛwɔ dɔmpem kwan ne so no wɔne ne di animhwɛ ɛyɛ no afrɛ Star Electronics 0244 121987 0244 121987 and a 0205 547623 0205 547623 prices in the firm or say the affordable prices oba hono mo awonsa ebeka wodie Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM sima aduasa enum 35 minutes after 9 Maakye eno ani dwumadie no edin yeda so ewo efie ha no mo a nsɛm ahodo a yɛde atopono so no yɛdi ne nyinaa ho nkɔmmɔ de ama mo abɔse ɔkan spare part dealers wɔn aka kyerɛ amanyɔfoɔ sɛ nansan ɛmi so wɔn pɛ so wɔn de wɔn hɔ no mo ɛde yɛ political arena nso deɛ ɛwɔ agbogburohyi hɔ nti wofiri arena agbogburohyi na wotiti si mu a akɔ ɛyɛ kɔnkɔma hɔ na yɛbɛba hɔ sɛ agbogburohyi saa baabi omububu no a yetam wo mu nyinaa do omukɔ agye nkutokuo se agye kwadwos ho ahɔ no unso mu kan so mu ba be ye redevelopment bi wɔ hɔ oh yes bepem saa bire yi blog ba akokoro mu mfa nto hɔ minister no ye in charge na ye de nakɔ interior doesn't mean say no ano no ana anyways media mi twam hɔ mi duru hɔ na mahunu ne yɛkɔ so hɔ na meka ho asɛm na abɔse ɔkan ɛne yɛkɔ akɔgyina na yɛne mpanimfoɔ hɔ no mo akɔdi nkɔmmɔ pani yɛkɔ ana yɛba na abɔse ɔkanfoɔ kyerɛ sɛ amanyɔfoɔ no ɛde wɔn hɔ no mo ɛdane political arena wɔn de hɔ no mo ɛyɛ political arena ɛha adwen papapapapapa kumi herbal tea no ɛwɔ abɔnten enti sɛ wopi bi a wadaroma na wakɔ hɔ na wakɔ akɔgye bi nkorabata watu apetie mu okɔ nana twumasi okɔ amoafo ɔkyini ba Kennedy ɛne ne akaka ho a ɛhɔ nyinaa wokɔ a wo nsa bɛka bi ɔmo ɛwɔ so aduru ɛnso ɛkɔ bra joe bra yaw bosome pharmacy wobɛnya bi atɔ hɔ nso akyease wɔfa yaw bra Mike ɔmo nyinaa wɔ akyease afei kade deɛ na gye sɛ ɛyɛ kwaku amu a hɔ ne yɛkɔ kadefo ano pɛ me kyekyea mo kade ɛyɛ me second hometown o ai kade presby ɛhɔ ne yɛkɔ school nti yɛkyekyea kadefo megye di sɛ bibia bɔkɔ na no a me ba hɔ na ɛhɔ nsesan adentia sport bi ɛwɔ filling station ne nkyɛn hɔ a yɛkɔkɔ gye ani wɔ hɔ no sɛdeɛ tia ne tie sɛdeɛ ɛtia ne tie ɛwɔ hɔ ɛno mo nti monhwɛ na mo nsesa kade ma yɛn ɛkwan no ɛkɔ amusie ne hɔ no nso ɛnsesan yɛ na ɛne kade yi ɛyɛ asɛm o ɛna no kara mka sɛ Sakura Park no na nsan ya nkrɔfoɔ yi ɛyɛ ya astroturf yi nka wɔn de baako bɛkɔ hɔ
te se kede AstroTurf no ye hata se Ghana cedi no asemo. Anyways, media mbeton ade wo ho na kwaku amo a wo kede ukwa Kumi herbal tea no ubenya bi wo ho afei yeba obi a omo aware ni mfie bebre ni wa udi adanse se ade a awo ho ye den de ama wo mo a ubetumi akamfo Dr. Paul Kumi bintade ama wo mo ka kire mo so mo mfre no no mo ni nkomo afei hepatitis B, low sperm count, fibroid ana se ulcer wani ohwa ade a unhunu ne ye ana woni mo obi ohwa ade a etuntum o se ye kokwa o se ye tuntum ase ye jam n'ani so ohunu nipa ohunu no se okwa afanfa obi kura tumi hunu nipa so omi de hunu so dinti na enante enya wo spiritual eye na abie wani ena aye wisiri me pa chawo ma doctor emu edru wate bema ya to nsuom afi BP oni mo bi etete no HIV ena no yebu ho nkonta yesi empotem ha enipa mpim mienu 2000 ene akire ena HIV moawa ne yesi hyehye omo ho nokon eno no ye ne yehunu akan ne yehunu nkan ya omo na mudi ebuburja entimadi madifo no wanhwe ya abaji wani so nanso so akwaji wani so a Dr. Paul se yenka nkire se achia emuye esena bebuo nyina de bra no mpe wonhwe 0248 716402 0248716402 and 0503785656 ofres a number ya wo mo ebeje wo so afei anopa bia ubeyi tea bag ne baako na de atunsu hiem simadu ekusi dunum ntem bonsa adwo fom no mo emfasi kire ne milk nka ho na bone gwa ahoden ko a anwumere nso wadidi awia ye bibia awie no na waye ne saa pepepe e de ama yen me pa cho ye ne saa bonse apomuden enko a ena eye beba wafan ya no apɛ ahwɛ ne saa e de ama me ne kra na afei yenhwɛ emfa dwumadie no mfansi ema wono Frimpong Enterprise adwumawura yeba ne provisions ene ho nkomudi a wo mo aben pa e ba cho kokogye wo de ne koton sɛ wo koton sɛ wo kodie ne nyina do ani ba kire mu ho no mo afei yeba no electricals nso a owo bibia bi ene wo kyen amokachi ono abo me pe bibia bi okọ eye Frimpong Enterprise ho no mo no nso wo bibia bi nti electricals no open bulbs open multi socket ene ni akaka ho ani nyina okọ a unsa bitumi aka bi na ɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ ne nneɛma no ɛboɔ no wɔ fam ɔno nso nkorabata no ato apete saa nkwantanum wokɔ hɔ a wobɛnya bi atɔ sɛ ɛhɔ no wopɛ nku drink nsuo ɛne home appliances bi te sɛ TV fridge ne ɛka ho wokɔ hɔ a wobɛnya bi saa nso so na woba ɛyɛ ɛnɛ yi Absa bank no wɔne ne di animhwɛ wabie bi wɔ hɔ no mu a ɛhɔ deɛ no kora deɛ wɔntum 24/7 ɔyɛ adwuma wadre saa ɛyɛ na wahyɛ ne nso yɛmfrɛ adwuma wura ɛwɔ 0244 897525 ɛna 0206 473953 0206473953 ofrɛ saa number yi ɔbɛgye so kama na ɔne wadi nkɔmmɔ atena kɛseɛ deɛ sɛ wuawinim Mandarina Hotel aseɛ hɔ no wɔwɔ hɔ saa nso na Canadian Bank dan kɛseɛ no mu wɔ mo ɛwɔ hɔ ɛno National Service Personnel ɛnra yɛka kyerɛ wo sɛ yɛnsa ka wɔ mo nan no mbɛdi nkɔmmɔ ɔmo kyerɛ sɛ personnel bia entua 40 Ghana cedis ɛne ebisa saa adenti na service personnel fo no ntua 40 Ghana cedis ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ pin code ɛno nso ho asɛm ɔpani mente yɛ kwa nan no nso yɛ ɛba wɔ ho na yɛhwɛ sɛ yɛne ɔpani a wɔno no yɛ in charge ɔhwɛ wɔ mo nkasayɛ so de ma wɔ mo no bɛbɔ nkɔmmɔ ne bi sɛ ɔmo saa adentia na service no sɛ wo ya obɛsan akutuatua sika bi ana sɛsɛn ne ho asɛm ɛteɛ obi de ne message ama me na message na wɔde aba no ɔsi adesrɛdeɛ no wɔde to mpanimfo anim sɛ rotational nurses ɔmo wie school 2019
afei nurses for no both certificate diploma and a degree for no from 2020 ebe pim 2024 ya ye wo mu yi omu gufie napco for nso na no opani be kan so ma kan kire wo mo be hwe na omu atua mo ka be pim ne afei ne unu se krata ne ba akode ba se napco for ese omu aye so disappointed pa wo vice president mu na no no kan so be hwe ne atua mo ka napco for sika ne de be ma wo eye be pim sa abre yente ho asem nurse sefu awie suku gufie MPP fo ma wom enti dia mi kan me boa MPP fo ma ne be di adanse egufie 2020 ebepim 2024 how many years ni doctor fo a wo nso so awie wo housemanship omo awie suku free sa bre no 2019 2020 2021 2022 2023 bebre awie wo housemanship omo gufie a wo nya adwuma doctor fo ni kura de omo ne yarom tiriye omo timi nyenyinya ayi bi no makwakoye enkrofo private hospital yi no makototo to afa hwa because wuti fi ade na wo ne oyire ne wo mabedi weeni mu nyina ekoso uko kan yesi yenka yetumia atam sika $58 million Ghana cedis so say 58 million Ghana cedis yedi akotu tu form se yedi be sika cathedral de amanyankopon honhom amna betena ho be pem ne yente hu kitaminti hu jame anoma abakora nem ewo ho yesi ye kan e be listen tintin nkrofo magufie nursing no aye kan so ye practical thing we mu na omo boye mpane o omo egufie na omo boye mpane wo mu na so omo sha dwuma se a omo bebo pane eni ti amoma tena fia yesi eni sika ye ni financial clearance eni ho aye de ma wo mo ne omo akwakoye adwuma na nyame ya adom na obi ono atena fie 2019 2020 bepim sa abre ye fa na adwuma mu a ono na obobo pane ono politician ni nim dwuma a wadi nti oyare a onko sa nurse ni ho na okwa amano ne na yenya obi nso ti aboabo ha na o defend sa ankrofo yi enya were hosem ni a wo defend no ono no ama wo system na ye tantantan o twokura wunya baabi a wukoyi no ono ni tipa no ani atam na to aeroplane mu papa ne de ne kwama no ne no akwa kosa ne ho yade no asan ba system no aye no onko nkogya yare sane bi wo ho no mo ye kan sei a na obi agbaduku ete odan ha o se ne party e na wo kase tia no eni nti ono na bufuo pom papai ye nka no kure mfa nkire no enya were hosem endura Kenya empanimfo de eto mienu e de to wo mo eniema so Kenya fo mrante de Gen Z no ye Gen Z so se Gen Z se no amte Ghana ha ne de omunimu ye ne adapa atwa se wo ka no kredit a kire mpanimfo no no ono te ho ombetwu adapa mo ehun se yes Gen Z fo ewo Kenya unim de enti a wo makotwa gya to mo parliament mu eto mienu ene wo de ba ko omo di 15% to brudu pano 15% omo de to brudu so Kenya for se aden ye nte ase afi asichire omo di 25% to de to asichire so Kenya for manante ne maba wane so omo nte ase ene omo to hu agu monten so wo mo parliament ya wo mo twegyatum fanse MPs no ete ho no mo ye no yesu omuduru ho no mo ye bisa say wo opposition MP ana wo aban mu wo aban dia ne aloko a hyeden mu ho
uni aban mu na wanto aba ni bia na yesi amu apie Ghana for MPs makmako enum ena no omo so hye saa dan anim Esuojaman MP hwan anya akono oka ho omu ni agro but ya na ya were ho say yen Ghana ha no omo a wo ko ama omo no kura tumi di watem mom ye nwene ye ho ayi ma me fa ayi mfa mu ma ho ECG force yen kan kire say ebo dumienu enne ebo dumienu enna a achimodan akwatia kede yebedum omo nkane a yedum no omo so ombeso ne no mienu enti premtobre enne ekusi no mienu 12 to 2 p.m. ECG force ombedum odan akwatia ena kede enti mo amowo akwatia BSP ne so ne de mu nyina mbekọ off enti ECG force yen kan kire wo eno ne quick announcement ye de afam afi yen mra ne yen koso anye ye ho aduro Gen Z sifu wo Kenya ye kan Gen Z anje se mabunu wo Kenya omo se so anhwe yi a nkwakora no aka om 2 years amomu ewuwuo no emre wanu aka om 2 years politicians no abibiri adwen fini adwen bone nti enura ebinim so ogu omu ade ate anopai obi anom na dura ye kura ontumi nkoka bi adwen fi adwen bone nti bebre politicians ni bebre fu adoa adwen bone adwen fi pesami nkuminya omsa den ni yen te Ghana ha no mo a covid ye atwam enso yegusu tia covid ho to empanimfo ni bebre no aye so insensitive to the core sukura no mo ye ne more na mpanimfo yi wo mu tie de ye ka anka obi o ye executive secretary ye sign man appointment say ambassador at large say usukura na me ye ne more ene editete ho Kenya fo mrante Kenya wo mo economy ni e far advanced than yen de etete ho wa hayi but yet almost yen tenase emma politicians yi omo nkoso a impoverish system no ntendra na me ka say ye system no ya senwa to the stand na say obia person obi ti system no and inti ye can morality a say we have thrown it to the dogs inti morality any Ghana habiem and inti jene wura wo ton jene ordinansa na odi ahye konko no ase na wa hye jene ni wa no enti wo kwa akoto ye wo se me koto jene ade ma inside no mframa nko a morality now has been thrown to the dogs because we want to beat the system. That is the system when you tete ho Ghana ha ye kan na MPP fo edi atem no enye omu nyina MPP fo binom edi atem na ye ya ne say omu enya bi ndi ni nso no ma no ya pa onu no onya bi ndi no ya to ne dan buom ya to ne loro fe ya tum enentos enra me ko dwom entos mi ko gina ho omo bo kire me na me say ye pipa mu die no mu obi wo ho mo say an em say the same thing nti ye bedi ye ka no kure ni say ya na obi ti baabi o ti baabi e no ke kan ye ne de o kan ye ne de adan a wo de ne party ato otankruwam na ni wura free ne ho say ne party ni decisions ene de yaduru baabi a yaduru yi se kodwo ye ma na ibu aso ekeka mimi si form a me fa car free akodan metua 4 Ghana cedis o ye MPP ni MPP fu wa abo mo ko dan mutua sen o bibi sa asem o MPP fu am wo dan ayi ha
Abo ha. O call down uti asen. Oh, Debbie. We MPP need to uti 50 pesos. So wa mine o partner wa bem to uti 50. Momian se chire ya no nka no kra mfa nkyere yen ho. Na monya nya atwomfo. Na mo wia mo san kwotena Pentecost ni CAC asondem. Enkotea tie mungu Nyankopɔn asom. Ye to aba de man panimfo say ill say what society mu no. Omo be profile solutions di ama, but omo de omo ba na omo san kra be compound no. Omo de bia san be ka ho. Can you tell me say ye nisika? Ye de financial clearance ebe ma adisuafo omo akogye nteteye. Obu ono mo a ne maame ne papa pra ne ho ene de ne ba ne call nursing training no. With the hope say owia obenya adwuma, onya adwuma e ka omo burugu ho no. Obeba na omo abetua ne nkakra. Onipa na wie school atena fie 4 years nie. Onya adwuma nyeye. How do you expect say ni pay so obe survive? Yetimi tam sika no ne ade bia koye unnecessary things. Ye wi ani aba be ka kire say bra Ghana ebre ni nyina no eye Russian-Ukrainian war. Ni ewura fi say Russian-Ukrainian war no wo ho ene ye tam sika ni bi si ye de kotutu form de abesi cathedral. Abanya obe blemu or obia but ono de no onye hwe. Oni bone kra da. Ena am yeduru baabi a yeduru ye ginagina ho a nya atwumunti ye se ye MPP fo ye ntumi nka ehye ye ho a yedwa eguo nkrofo business si gu etese omo ho omo ntumi nka because enye John Mahama ne te so a nka ebetwi na fa boo so because ono de onye Ghana ni ye ka no kra de akere ye ho a ye se ye nte ase ye titi we ho ye wi ani asan be ka kere wo se entosi eduru baabi a eduru no ye almost millions of US dollars. See farmer ye rakoto afiriye. So on fan konkoye planting for food and jobs. Na botaye ne den sen kan toast e boni nduru ba bi aduru sisi ye. Ye de koye den signboard and we this sisi ye. And then toast ye ton sen. Ye ton toast sen. Uwi abasa be ka chem say breaking the 8 is possible. Yate see ohuri anim kosoro. I mean, what do you take us for? Huh? Me fancy na yen so. Me de nyum bia to ho no me yentie kakra. Na me na me homra na me soro so. Ghana adisiye oboba opere amanfo emamo ate e de ba ahenkan 93.3 FM. You better say na fair did you need to see. But before I do that, I've been trying to come here to be a soccer.